Hiob nwoma. Hiob ti baako. Ɔbarima bi tena ase wɔ Us asase so a na ne din di Hiob. Na ne ho ni asɛm na ɔyɛ pɛ. Na ɔsuro Onyankopɔn. Na ɔtwe ne ho firi bɔne ho. Na ɔwɔ mmabarima baason ne mmammaa baasa. Na ɔwɔ nnwan 7,000, nyoma 3,000, anantwie mpamho 500 ne mfunumu bereɛ 100. Na ɔwɔ asomfoɔ bebree. Na ɔyɛ nipa kɛseɛ paa wɔ nipa a wɔwɔ apueeɛ fam nyinaa no mu. Na ne mmabarima no to ɛpono nidisoɔ wɔ wɔn afie mu. Na wɔto nsa frɛ wɔn nnuammaa baasa no ne wɔn bom didi nom. Sɛ apontoɔ nna no twa mu a, Hiob soma kɔfrɛ wɔn na ɔdwira wɔn ho. Ɔsɔre anɔpahema bɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ma wɔn mu biara, ɛfiri sɛ wɔdwene sɛ ebia na ne mma no ayɛ bɔne na wadome Onyankopɔn wɔ wɔn akoma mu. Yei yɛ dwuma a na Hiob di no ɛberɛ no. Hiob sɔhwɛ a ɛdi kan. Ɛda bi, abɔfoɔ no de wɔn ho bɛkyerɛɛ Awurade, na Satan kaa wɔn ho baeɛ. Awurade bisaa Satan sɛ, "Wofiri he na wobaa ha?" Satan buaa Awurade sɛ, "Mefiri asase so akyinkyinakyinkyini ne emu akɔneabadii mu." Na Awurade bisaa Satan sɛ, "Woadwene me ɔsomfoɔ Hiob ho anaa? Obiara nte sɛ ɔno wɔ asase so. Ne ho nni asɛm na ɔtene, ɔyɛ nnipa a ɔsuro Onyankopɔn na ɔkyiri bɔne." Satan buaa Awurade sɛ, "Hiob suro Onyankopɔn kwa anaa? Wonyɛ ban mfaa ɔno, ne fie ne biribiara a ɔwɔ ho anaa? Wɔahyira ne nsa no adwuma so, enti ne nnwan ne n'anantwie ase atrɛ asase no so. Na wode ɛtene wo nsa na sɛe deɛ ɔwɔ nyinaa, na ɔbɛgyina w'anim na wadome wo." Awurade ka kyerɛɛ Satan sɛ, "Ɛyɛ, deɛ ɔwɔ nyinaa wɔ wo nsam, nanso ɔno ankasa deɛ, mfa wo nsateaa nka no." Na Satan firii Awurade anim kɔeɛ. Ɛda bi a Hiob mmabarima ne wɔn mmammaa didi na wɔrenom bobesa wɔ wɔn nuabarima panin fie no, ɔbɔfoɔ bi baa Hiob hɔ bɛkaa sɛ, "Anantwie no fɛntɛm na mfunumu no didi wɔ wɔn nkyɛn no, Sebafoɔ bɛto hyɛɛ yɛn so, sisaa wɔn kɔɔeɛ. Wɔde afena kunkum apaafoɔ no, na me nko ara na medwaneeɛ na mebɛbɔ wo saa amanneɛ yi." Ɛberɛ a ɔgu so kasa no, ɔbɔfoɔ foforɔ bi ba bɛkaa sɛ, "Onyankopɔn gya firi soro abɛhye wo nnwan ne wo nnwanhwɛfoɔ no nyinaa, na me nko ara na medwaneeɛ a mebɛbɔ wo amanneɛ yi." Ɔgu so kasa no, ɔbɔfoɔ foforɔ bi bɛkaa sɛ, "Kaldeafoɔ de akorɔmfoɔ akuo 3 baa nnwoma so bɛsoaa wɔn kɔɔeɛ. Wɔde afena kunkum asomfoɔ no, na me nko ara na medwaneeɛ a mebɛbɔ wo amanneɛ yi." Ɛberɛ a ɔgu so kasa no, ɔbɔfoɔ foforɔ bi ba bɛkaa sɛ, "Na wo mmammarima ne wo mmammaa redidi na wɔrenom bobesa wɔ wɔn nuabarima panin fie." Na prɛko pɛ, ahum bi bɔ firii ɛserɛ no so bɛdwiraa efie no ntwea anan no. Efie no dwiri guu wɔn so na akunkum wɔn. Na me nko ara na medwaneeɛ a mebɛbɔ wo amanneɛ yi. Yei maa Hiob sɔre gyinaa hɔ, sunsuane n'atadeɛ mu na ɔyii ne tirinwi. Afei wɔtenaa fam sɔree Awurade kaa sɛ, "Adagya na mede me firi me maame yam baeɛ, na adagya na mede bɛsane akɔ. Awurade de maayɛ, na Awurade afa. Nhyira nka Awurade din." Yei nyinaa mu no, Hiob anyɛ bɔne sɛ ɔbɛbɔ Awurade soboɔ. Hiob ti mmienu. Hiob sɔhwɛ a ɛtɔ so mmienu. Ɛda foforɔ bi, abɔfoɔ no baa Awurade anim bio na Satan nso kaa wɔn ho baeɛ. Awurade bisaa Satan sɛ, "Wofiri he na wobaa ha?" Satan buaa Awurade sɛ, "Mefiri asase so akyinkyinakyinkyini ne emu akɔneabadie mu." Na Awurade bisaa Satan sɛ, "Woadwene m'akoa Hiob ho anaa? Obiara nte sɛ ɔno wɔ asase so. Ne ho nni asɛm na ɔtene. Ɔyɛ nnipa a ɔsuro Onyankopɔn na ɔkyiri bɔne. Ɛwom sɛ wohyɛɛ me sɛ mensɛe no a menni nnyinasoɔ biara deɛ, nanso ɔda so gyina ne pɛpɛyɛ no mu." Satan buaa Awurade sɛ, "Wedeɛ pere wedeɛ. Onipa de deɛ ɔwɔ nyinaa bɛma de apere ne nkwa. Sɛ ɛbɛtumi a, tene wo nsa fa ka ne honam ne ne nnompe, na ɔbɛdome wo wɔ w'anim." Awurade ma no. Enti Satan firi Awurade anim,
na ɔmaa akuro a ɛyɛ ya totɔɔ Hiob ho firi ne nan ase kɔsii n'apampam. Afei na kyɛmfrɛ na Hiob di dwi ne ho ɛberɛ a ɔte nsu mu. Ne yere bisaa no sɛ, woda so kura wo pɛpɛyɛ no mu, dome Onyankopɔn na wu. Na Hiob buaa no sɛ, wokasa sɛ ɔba a ɔyɛ ɔkwasea. Ade pa deɛ yɛagye afiri Onyankopɔn nsam, na ade bɔne na yɛmpo anaa? Yɛn nyinaa mu Hiob anka asɛm bɔne. Hiob namfo baasa no. Ɛberɛ a Hiob namfo baasa bi a wɔne Timani Elifas, Suhini Bildad ne Naamani Sofar tee amanehunu a aba Hiob so no, wɔfiri wɔn afie mu hyia yɛɛ adwene sɛ wɔbɛkɔ akɔhwɛ no na wakyekye ne werɛ. Wɔhunuu Hiob firi akyiri no, wɔanhunu sɛ ɛyɛ ɔno. Wɔhyɛ aseɛ twaa agyaadwoɔ, sunsuanee wɔn ntadeɛ mu, tuu mfuturo guu wɔn tiri so, na wɔne no tenaa fam nnanson awia ne anadwo. Hiob ti mmiɛnsa. Hiob kasa. Akyire no, Hiob kasaeɛ, na ɔdomee ɛda a wɔwoo no. Ɔkaa sɛ, ma ɛda a wɔwoo me no nyera, ne anadwo a wɔkaa sɛ wɔawo ɔbabarima no. Saa ɛda no nnuru sum. Ma ɔsoro Onyankopɔn nhwehwɛ akyire kwan. Ma hann biara ntɔ ngu so. Ma esum ne ewusum nye no mfa. Ma omununkum nkata so, na esum mmunkam ne hann so. Ma esum kabii enyi saa anadwo no mfa, na wɔnyi saa anadwo no mfiri asranna so, na wɔmfa nhyɛ ɔbosome biara mu. Saa anadwo no nyɛ obonini, ɛma wɔnte anigyeɛ nteam wɔ mu. Ma wɔn a wɔdome nna no nnane saa ɛda no. Wɔn a wɔayɛ krado sɛ wɔbɛkanyan dɛnkyɛmmirampɔn no, ma anɔpa nsoromma nnuru sum, na ɔntwɛne adekyeeɛ kwa a ɔnhunu anɔpa wia sensaneɛ a ɛdi kan. Ɛfiri sɛ anto deɛ ɔwoo me awotwaa mu ama wawo me, anka m'ani nhunu saa bebrese yi. Adɛn nti na manwu awoyɛ hɔ ɛberɛ a mefiri me maame awotwaa mu no? Adɛn nti na nkotodwe gyee me ne nufoɔ sɛ menum? Anka sɛsɛɛ meda hɔ asomdwie mu, anka mada agye m'ahome. Me ne wiase ahemfo ne fotufoɔ, wɔn a wɔsisii adan maa wɔn ho na ɛnnɛ yi abubuo no. Me ne sodifoɔ a na wɔwɔ sika kɔkɔɔ, wɔn a wɔde dwetɛ hyɛɛ wɔn afie mu ma. Anaasɛ adɛn nti na wɔansie me sɛ ɔpɔn ba, te sɛ abadɔm a wɔanhunu adekyeeɛ hann da? Ɛhɔ na amumuyɛfoɔ gyae basabasayɛ, na abrɛfoɔ nya ahomegyeɛ. Nneduafoɔ nso nya wɔn ahofadie, na wɔnte nnommumfoɔ wuranom ateatea bio. Nketewa ne akɛseɛ wɔ hɔ, na nkoa de ne ho firi ne wura nsam. Adɛn nti na wɔma mmɔborɔfoɔ hann, na ɔkra mu ahohiahiafoɔ nya nkwa? Wɔn kɔn dɔ owuo, nanso ɛmma. Wɔbrɛ hwehwɛ owuo sene sɛdeɛ wɔhwehwɛ akoradeɛ. Sɛ wɔwu a, wɔn ani gye, na wɔduru damena mu a, wɔdi ahurisie. Adɛn nti na wɔde nkwa ma onipa a ɔnni daakye, deɛ Onyankopɔn aka no ahyɛ mu? Ahome kukuguo adane m'aduane, na m'apinisie gu te sɛ nsuo. Deɛ na mesuro no aba me so, deɛ na ɛbɔ me hu no ato me. Menni ahotɔ, menni asomdwoeɛ, menni ahomegyeɛ, na mmom ɔhaw. Hiob ti 9. Elifas mmuaeɛ a ɛdi kan. Na Timani Elifas buaa Hiob sɛ, sɛ obi pɛ sɛ ɔne wo kasa a, wonya ntoboaseɛ ma no anaa? Hwan na ɔbɛtumi aka n'ano ato mu? Dwene sɛdeɛ woakyerɛkyerɛ nnipa bebree, sɛdeɛ woahyɛ nsa a emu ayɛ mmerɛ den. Wo nsɛm ahyɛ wɔn a wɔasunti no den. Woahyɛ nkotodwe a ɛyɛ mmerɛ mu den. Na afei a ɔhaw aba no, waba mu abu, aba wo so, na wo ho adwiri wo. Wonya mesuro ama wo ahotɔsoɔ anaa? Na woakwan a ɛho nni asɛm ma wo anidasoɔ anaa? Dwene ho, woasɛe obi a ne ho nni asɛm pɛn anaa? Ɛhefa na wɔsɛe obi a ɔyɛ pɛ? Sɛdeɛ mahunu no, wɔn a wɔfɛntɛm bɔne ne wɔn a wɔdua ɔhaw no, wɔtwa so aba. Sɛ Onyankopɔn home a, wɔsɛe n'abufuo ma wɔyera. Agyata bɛtumi abobom na wapɔ so, nanso wɔbɛbubu gyata kɛseɛ no se. Gyata anya haboa a ɔwu, na gyatabereɛ ma no bɔ hwete, na maso tee ne sɛ asomsɛm.
wɔ anadwo daason basabasa mu, ɛberɛ a nnipa deda na hɔ no, ehu ne nketenkete kyeree me. Ɛmaa me nnompe nyinaa wosoe. Honhom bi twaa m'ani so, na me ho nwi sɔre gyinaeɛ. Ɛgyinaeɛ, nanso manhunu n'abosuo. Biribi bɛgyinaa m'anim, na metee ne bɔkɔɔ bi a ɛrebisa sɛ, onipa dasani bɛtumi atene asene Onyankopɔn? Onipa bɛtumi ayɛ kronn asene ne yɛfoɔ anaa? Sɛ Onyankopɔn ntumi mfa ne ho nto n'ankasa somfoɔ so, na sɛ wɔka n'abɔfoɔ mpo anim a, hwan ne onipa a wɔde dɛteɛ nwene no, a ne fapem sisi mfuturo mu, na wadwerɛ no ntɛm so sene abubumabaa? Firi anɔpahema kɔsi anwummerɛ, wɔbubu wɔn mu nketenkete, na wɔyera korakora a obiara hu wɔn bio. Wɔtete wɔn ntomadan nhoma mu, ɛno enti wɔwuwu a wɔnnim. Hiob Tinum. Wopɛ afrɛ, na hwan na wɔbɛgye wo soɔ? Akronkronfoɔ no mu hwan nkyɛn na wobɛkorɔ? Ahisɛm kum ɔkwasea, na anibere kum atetekwaa. Mankasa mahunu ɔkwasea a ɔrefefɛ, nanso mpofirim wɔdomee ne fie. Ne mma ne banbɔ ntam kwan ware. Wɔdwerɛ wɔn wɔ asɛnniiɛ a wɔnya ɔkamafoɔ. Deɛ ɛkɔm de noɔ no di ne nnɔbaeɛ, na ɔfa firi nkasɛɛ mu mpo. Na deɛ osukɔm de noɔ no piri di n'ahodeɛ akyi. Ahokyerɛ mpue mfiri dɔteɛ mu, na wɔhaw nso mpue mfiri fam. Nanso wɔwo nnipa to ɔhaw mu, mpɛn dodoɔ a ogyaframa turi kɔ ɔsoro. Nanso sɛ ɛyɛ me a, anka mɛdwane atoa Onyankopɔn, na mede m'asɛm ato n'anim. Ɔyɛ anwanwadeɛ a wɔntumi nhwehwɛ mu, ne nsɛnkyerɛnneɛ a wɔntumi nkae ne dodoɔ. Ɔtɔ nsuo gu asase so, na wɔde kɔ wira mu. Wɔde ahobrɛasefoɔ si deɛ ɛkorɔn, na ɔma wɔn a wɔdi awerɛhoɔ nya asomdwoeɛ. Ɔsɛe anifirefoɔ nhyehyɛeɛ ma wɔn nsa si fam. Ɔkyerɛ nyansafoɔ wɔ wɔn anifire mu, na ɔbɔ anitifoɔ nhyehyɛeɛ gu. Esum duru wɔn awia ketee, na ɔkeka owigyinaeɛ te sɛ anadwo. Ɔgye ahiafoɔ firi afena a ɛhyɛ wɔn anom, ɔgye wɔn firi ahoɔdenfoɔ nkyehoma mu. Enti ahiafoɔ wɔ anidasoɔ, na ntɛnkyea ka n'ano tom. Nhyira ne onipa a Onyankopɔn tene no, enti mmu Otumfoɔ ntenetene no animtiaa. Ɛfiri sɛ ɔno na ɔpira na ɔno ara kyekyere. Ɔpira nanso ne nsa sa yadeɛ. Ɔbɛgye wafiri ɔhaw ahodoɔ nsia mu, nson so a bɔne biara nka wo. Ɛkɔm ba a ɔbɛgye wafiri owuo mu, na ɔko mu nso ɔbɛgye wafiri afena no. Wɔbɛbɔ wo ho ban afiri kasatwie ho, na sɛ ɔsɛeɛ ba a, ɛnsɛ sɛ wosuro. Wobɛsere ɔsɛeɛ ne ɛkɔm, na ɛnsɛ sɛ wosuro asase so mmoa. Wo ne afasuo so aboɔ bɛyɛ apam, na emu nkekaboa nso ne wobɛtena asomdwoeɛ mu. Wobɛhunu sɛ wo ntomadan wɔ banbɔ, na sɛ wosese w'ahodeɛ a, wobɛhunu sɛ hwee nyeraeɛ. Wobɛhunu sɛ wo mma bɛyɛ bebree, na w'asefoɔ bɛdɔre sɛ ɛserɛ. Wode ahoɔden bɛkɔ damena mu, te sɛ afiafi a waboa ano wɔ otwaberɛ mu. Yɛahwehwɛ yei mu, na ɛyɛ nokorɛ. Ɛno nti tie na fa toto w'abrabɔ ho. Hiob Tinsia. Hiob bua Elifas. Na Hiob bua sɛ, sɛ wɔbɛtumi akari m'awerɛhodie na me haw nso wɔde agu nsania so a, anka mu bɛyɛ duru asene anwea a ɛwɔ ɛpo mu nyinaa. Enti ɛnyɛ nwanwa sɛ me nsɛm ayɛ hagyahagya. Otumfoɔ agya no awɔ me mu. Me honhom nom ano awuduro no. Wahyehyɛ Onyankopɔn ahunahuna nyinaa tia me. Wiram afurumu su wɔ ɛberɛ a wɔanya ɛserɛ anaa? Na anantwie nsusu wɔ ɛberɛ a wɔanya n'aduane anaa? Wɔdi aduane a nkyene nni mu anaa? Na kosua mu fufuo nso ɔda bi wɔ mu anaa? Mempɛ sɛ mede me nsa ka aduane a ɛte saa no bɔ me yadeɛ. Ao, sɛ me nsa bɛka ma bisadeɛ, sɛ Onyankopɔn bɛyɛ deɛ m'ani da so ama me. Mepɛ sɛ Onyankopɔn dwerɛ me, sɛ ɔbɛtwe ne nsa na wakum me. Ɛneɛ anka mɛkɔ so anya saa awerɛkyekyerɛ yi. Nanso ɔyie yi nyinaa akyi no, memmuu Ɔkronkronni no asɛm so da.
Ahoɔden bɛn na mewɔ a enti ɛsɛ sɛ menya anidasoɔ? Daakye nneɛma pa bɛn enti na ɛsɛ sɛ menya ntoboaseɛ? Mewɔ ahoɔden sɛ ɛboɔ anaa? Me honam yɛ kɔbere mfrafraeɛ anaa? Mewɔ tumi a mede bɛboa me ho anaa? Saa berɛ yi a nkonimdie apare me yi, deɛ n'anidasoɔ asa no hia ne nnamfonom mpaeɛbɔ. Ɛnyɛ saa a, ɔbɛpa aba wɔ Otumfoɔ no suro ho. Nanso ahotɔsoɔ nni me nuanom mu. Wɔte sɛ nsuwansuwa a ɛyire na ɛweɛ. Wɔte sɛ nsuwansuwa a ɛyire ɛberɛ a sukyerɛmma renane na asukɔtweaa nso redane nsuo. Nanso owiaberɛ mu no ɛntene bio, na ɔhyew nti nsuo no tu yera. Akwantufoɔ mane firi wɔn akwan so, wɔforo kɔ nsase bonini so na wɔwuwu. Tema akwantuo hwehwɛ nsuo. Adwadifoɔ akwantufoɔ a wɔfiri Seba de anidasoɔ hwehwɛ nsuo. Wɔn ho yera wɔn, ɛfiri sɛ na wɔwɔ awerɛhyɛmu. Wɔduru hɔ, nanso wɔn anidasoɔ yɛ ɔkwa. Afei wo nso woakyerɛ sɛ wo ho nni mfasoɔ. Woahunu m'amanehunu no na ama woasuro. Maka sɛ momma me biribi? Maka sɛ momfiri mo ahodeɛ ntua me tiri so ka? Anaasɛ monnye me mfiri m'atamfoɔ nsam ne atirimuɔdenfoɔ nkyehoma mu anaa? Monkyerɛkyerɛ me, na mɛyɛ komm. Monkyerɛ me mfomsoɔ a mayɛ. Nokorɛ ka yɛ ya, na m'adwenkyerɛ no, ɛkɔsi sɛn? Mokyerɛ sɛ deɛ maka no nyɛ nokorɛ. Mofa obi a n'aba mu abu asɛm sɛ mframa anaa? Mpo mobɛbɔ nwisiaa so ntonto, na mode mo adamfo adi nsesa dwa. Afei momfa ahummɔborɔ nhwɛ me. Mɛtumi adi atorɔ wɔ mo anim anaa? Monto mo bo ase, mommu ntɛnkyea. Monsane nwene ho, ɛfiri sɛ me pɛpɛyɛ ho aba akyinnyegyeɛ. Amumuyɛsɛm wɔ m'ano anaa? Menim papa ne bɔne ntam nsonsoneɛ anaa? Hiob tinson. Asase so som yɛ den ma onipa anaa? Ne nkwa nna nte sɛ ɔpaani deɛ. Sɛdeɛ akoa ani gyina anwummerɛ sunsuma, anaasɛ ɔpaani ho pere no n'akatua ho no, saa ara na wɔatwa ɔbosome hunu ato me hɔ, ne anadwo a ɔhaw wɔ mu ama me. Sɛ meda a, medwene bisa sɛ, ɛberɛ bɛn na adeɛ bɛkye? Nanso anadwo twa mu nkakra, na mepere kɔsi ahemadakye. Asonsono ne aporɔporɔ ahyɛ me honam ma. Me honam asɛe na ɛfiri nsuo. Me nna kɔ ntɛm sene ɔnwomfoɔ akurokurowa, na ɛkɔ awieeɛ a ɛdedasoɔ biara nni mu. Ao Onyankopɔn, kae sɛ me nkwa nna te sɛ ahomeɛ, na merennya anigyeɛ bio da. Ani a ɛhunu me seesei renhu me bio. Mobɛhwehwɛ me, nanso na menni hɔ bio. Sɛdeɛ omununkum yera na ɛtu korɔ no, saa ara na deɛ ɛkɔ damena mu no nsane mma bio. Ɔnsane mma ne fie da biara da, na tenaeɛ renkae no bio. Ɛno enti memmua m'ano. Mefiri me honhom ahoyera mu akasa. Mefiri me kra ɔyɛɛ mu anwiinwii. Meyɛ ɛpo anaa aboa kɛseɛ a ɔwɔ ebunu mu anaa? Na mode me ahyɛ ɔwɛmfoɔ nsa yi. Sɛ medwene sɛ menya awerɛkyekyerɛ wɔ me mpa so, na m'akoma adwodwo m'anwiinwii ano a, ɛno mpo na wode adaeɛso yi me hu, na wode anisoadehunu hunahuna me. Ɛno enti mepɛ akɔmfohyɛ ne owuo sene me nipadua yi. Memmu me nkwa, mentena ase afebɔɔ. Monnyaa me, na me nna nka hwee. Ɔdasani ne hwan a ne ho hia wo sei, na w'ani ku ne ho, na wohwehwɛ ne mu anɔpa biara, na wosɔ no hwɛ ɛberɛ biara. Wonnyi w'ani mfiri me so da, anaasɛ wonnyaa me ɛberɛ tiawa bi mpo anaa? Sɛ mayɛ bɔne a, ɛdeɛn na mayɛ woɔ? Ao adasamma so wɛmfoɔ, adɛn nti na woatu w'ani asi me soɔ? Mayɛ adesoa ama wo anaa? Adɛn nti na woakata me mmarato so, na womfa me bɔne nkyɛ me? Ɛnkyɛ biara mɛda mfuturo mu. Wobɛhwehwɛ me, nanso na menni hɔ bio. Hiob tinwɔtwe. Bildad asɛnka a ɛdi kan. Ɛna Suhinini Bildad buaa sɛ, wobɛkɔ so aka saa nsɛm yi akɔsi da bɛn? Wo nsɛm yɛ mframahuhuo. Onyankopɔn kyea atɛntenenee anaa? Otumfoɔ kyea deɛ ɛtene anaa? Ɛberɛ a wo ma yɛɛ bɔne tiaa no no,
Ogyaa wɔn maa wɔn bɔne so akatua. Nanso wode w'ani bɛto Onyankopɔn so na wabɔ Otumfoɔ no mpaeɛ. Sɛ woyɛ kronn na wotene a, wo nti ɔbɛma ne ho so seesei na wama woasi wo dada mu. Wahyɛ aseɛ bɛyɛ nkakra na daakye woanya ama abu so. Bisa awoɔ ntoatoasoɔ a atwam no, na hwehwɛ deɛ wɔn agyanom hunuiɛ. Na wɔwoo yɛn nkyɛreeɛ, na yɛnnim hwee. Yɛn nna wɔ asase yi so te sɛ sunsuma. Nanso adikanfoɔ no bɛkyerɛkyerɛ wo. Wɔbɛfiri wɔn nteaseɛ mu akyerɛ wo nyansa. Paparos bɛtumi anyina akɔ soro wɔ baabi a ɛnyɛ ɔwora. Demmire bɛtumi afifiri baabi a nsuo nni anaa. Ɛberɛ a ɛrenyini na wɔntwaeɛ no, ɛdwane ntɛm so sene ɛserɛ. Saa na wɔn a wɔn werɛ firi Onyankopɔn no awieeɛ teɛ. Saa na wɔn a wɔnni nyamesu no anidasoɔ nkɔsi hwee. Biribiara a n'ani da so no nni ahoɔden. Deɛ ɔde ne ho to soɔ yɛ ananse ntontan. Ɔtwere ne ntontan, nanso ɛtete. Ɔsɔ mu denden, nanso ɛnyɛ yie. Ɔte sɛ afifideɛ a wɔgugu so nsuo yie a ɛsi owia mu. Ɛtrɛtrɛ ne mman mu wɔ turo no so. Ne nhini nyini fa abotan ho, na ɛhwehwɛ ɛkwan kɔ aboɔ mu. Nanso sɛ wɔtu firi ne sibire a, saa beaeɛ no nnim no bio, na ɛka sɛ, menhunu wo da. Ampa ara ne nkwa atwam, na afifideɛ foforɔ nyini asase no so. Ampa ara Onyankopɔn mpo nnipa a ne ho nni asɛm, na ɔnhyɛ amumuyɛfoɔ nsa mu den. Hiob tinkron. Hiob bua Bildad. Na Hiob kasa bio sɛ, Ane, menim sɛ yei yɛ nokorɛ. Na ɛbɛyɛ dɛn na ɔdasani bɛtene wɔ Onyankopɔn anim? Sɛ obi pɛ sɛ ɔne Onyankopɔn yiyi a, ɔntumi nyi nsɛm apem mu baako mpo ano. Ne nyansa mu dɔ, na ne tumi so. Hwan na ɔne ne di asie na ne ho baabiara anti? Ɔtutu mmepɔ a wɔnnim ho hwee. Ɔbubu wɔn fa so wɔ n'abufuo mu. Ɔwoso asase firi ne siberɛ, na ɔma ne nnyinasoɔ woso biribiri. Ɔkasa kyerɛ owia na ɛnhyerɛn, na ɔsɔ nsoromma hyerɛn ano. Ɔno nko ara na ɔtrɛ ɔsoro mu, na ɔnante ɛpo asorɔkye so. Ɔno ne nwenwene nte, akokɔ baatan ne ne mmayɛfoɔ, nsoromma bafan ne ewiem anafoɔ fam nsoromakuo no. Ɔyɛ anwanwadeɛ a wɔntumi nte aseɛ, nsɛnkyerɛnneɛ a wɔntumi nkan. Sɛ ɔnam me ho a, menhu no. Sɛ ɔsene a, menhu no. Sɛ ɔhwim kɔ a, hwan na ɔsi no kwan? Hwan na ɔbɛtumi abisa no sɛ, ɛdeɛ na woyɛ yi? Onyankopɔn nkora n'abufuo so. Rahab aboafoɔ mpo ho popo wɔ n'anim. Na me ne hwan a me ne no bɛyiyi? Mɛyɛ dɛn anya asɛm a me ne no de bɛgye akyinnyeɛ? Sɛ menim mpo a, mentumi nyi n'ano. Ɛno ara ne sɛ mɛsrɛ ahummɔborɔ afiri me temmufoɔ nkyɛn. Mpo sɛ mefrɛ no na ɔba a, mennyi nni sɛ ɔbɛtie m'asɛm. Wɔde asorɔkye bɛdwerɛ me ama m'apirakuro adɔɔso kwa. Ɔma mennya m'ahome bio. Wɔde awerɛhoɔ bɛhyɛ me ma tɔ. Sɛ ɛba n'ahoɔden a, ɔyɛ ahoɔdenfoɔ. Na sɛ ɛba atɛntenenee nso a, hwan na ɔbɛsamane no? Sɛ medi bem mpo a, m'ano bɛbu me kumfɔ. Sɛ me ho nni asɛm a, ɔbɛbu me fɔ. Ɛwom sɛ medi bem deɛ, nanso memu me ho, abrabɔ afono me. Ne nyinaa yɛ pɛ. Ɛno enti na meka sɛ, ɔsɛe deɛ ne ho nni asɛm ne omumuyɛfoɔ. Ɛberɛ a amanehunu de owuo aba no, ɔsere deɛ ne ho nni asɛm no akɔmatuo. Ɛberɛ a asase akɔ amumuyɛfoɔ nsɛm no, ɔfira ɛso atemmufoɔ ani. Sɛ ɛnyɛ ɔno a, na ɛyɛ hwan? Me na ho yɛ herɛ sene ommirikatufoɔ. Ɛsene kɔ a anigyeɛ kakra mpo ni mu. Ɛtwam kɔ sɛ akodoɔ a wɔde papiros ayɛ, te sɛ akɔdeɛ a wɔreto akyere wɔn ahaboa. Sɛ meka sɛ me werɛ mfiri m'anwiinwii, mɛsesa me nsɛm ka na masere a, meyɛ ahodoɔ no bɔ me ho ara. Na menim sɛ wɔmmu me bem. Wɔbu me fɔ dada nti, adɛn na ɛsɛ sɛ meha me ho kwa? Mpo sɛ ɛba sɛ mede samena dware na mede samena hohoro me nsa ho a, wobɛtumi atwene atɛkyɛ amena mu, ama m'ataadeɛ mpo akyiri me. Ɔnyɛ onipa te sɛ me, na mayi n'ano, na yɛakɔgyina asɛnniiɛ abobɔ yɛn nkuro.
Sɛ anka obi wɔ hɔ a ɔbɛsiesie yɛn ntam na waka yɛn baanu abɔ mu a, obi a ɔbɛyi Onyankopɔn aba afiri me so sɛdeɛ ahunahuna mmɔ me hu bio a, anka mɛkasa a mensuro no. Nanso saa tebea a mewɔ mu yi deɛ, mentumi. Hiob Tidu. Abrabɔ afono me, enti mɛka m'asɛm a memfa hwee nsie, na mɛkasa afiri me kra yeadie mu. Mɛka akyerɛ Onyankopɔn sɛ, mu me kumfɔ, na mmom kyerɛ kwaadu a wobɔ me. Sɛ wohyɛ me so a, ɛdeɛn na wonya? Adɛn nti na wopo wo nsa no adwuma, na wosere hwɛ amumuyɛfoɔ nhyehyɛeɛ? Wowɔ ɔhonam mu ani anaa? Wohunu adeɛ te sɛ ɔdasani anaa? Wo nkwa nna te sɛ ɔdasani, anaa wo mfeɛ te sɛ onipa, a enti ɛsɛ sɛ wohwehwɛ me mfomsoɔ na wopɛɛpɛɛ me bɔne mu. Ɛwom sɛ wonim sɛ menni fɔ deɛ, nanso obiara nso ntumi annyi me mfiri wo nsam. Wo nsa na ɛnwono me na ɛbɔɔ me. Afei woadane wo ho asɛe me anaa? Kae sɛ wonwono me sɛ dɔteɛ, na wobɛdane me ayɛ me mfuturo bio. Woanhwie me sɛ nufosuo no, womaa me mu pii sɛ kyiisi. Amfa wedeɛ ne honam ankata me ho, ankeka nnompe ne ntini antoatoa mu anaa? Womaa me nkwa, yii ayamyɛ kyerɛɛ me, na ɔhwɛsie mu wohwɛɛ me honhom so. Nanso yei na wode siee w'akoma mu, na menim sɛ na yei wɔ w'adwene mu. Sɛ meyɛ bɔne a, anka wobɛhwɛ me na wobɛma me ɛso asotwe. Na sɛ medi fɔ a, nnome nka me. Na sɛ mpo medi bi mu a, mentumi mpagya me ti, ɛfiri sɛ aniwu ahyɛ me ma, na m'amanehunu amene me. Na sɛ mepagya me ti a, wodɛɛdɛɛ me sɛ gyata, na bio woda wo tumi nwanwa no adi tia me. Wode adansefoɔ foforɔ bɛtia me, na woma w'abufuo ano yɛ den wɔ me so. W'akodɔm tu ba me so ɛberɛ biara. Adɛn nti na woma wɔwoo me? Ɛkaa me nko a anka mewuiɛ ansa na ani bi hu me. Anka mamma nkwa yi mu, anaasɛ wosoaa me firi awotwaa mu de me kɔɔ damena mu tee a anka ɛyɛ. Aka kakra na me nna atwam, gyaa me na menya anigyeɛ ɛberɛ tiawa bi, ansa na makɔ koransa ne kusuuyɛ ne nsunsumma kabii asase so. Asase a ɛyɛ anadwo sum kabii, sunsumma tum ne sakasaka,